Wii deɛ, ɛsɛ yɛbɛka wii ho asɛm a, ka sɛdeɛ Amakye Dede ka no yi, sɛbe nka ɛnyɛ bɔne sɛ yɛwɔ asase bedeɛ a yɛde rebɛdua na anka yɛatwa na yɛde akɔ Kwasi Kɔkɔɔ kurom akɔtɔn na yɛanya sika de abɛbɔ yɛn bra. Na yɛrebisa sɛ, ɛɛ yɛn mmabunu no nso, ɛdeɛn na ɛbɛkɔ akɔwie? Ɔman wii no, yɛwɔ taaba taaba. Taaba no, ɛno deɛ wonom a, ɛno no ɛnna. Ɛno deɛ sɛ wo maame ayɛ jɔlɔɔfo de asi gya so sɛ abusua no nyinaa anwummere aduane a, wo nko ara ba abɛsua asi fam na woadi ne nyinaa yɛ a wonhunu. Na ɛno no yɛ a first timers no, ɛno na yɛde ma wɔn. Ɛno na wobɛhu sɛ wɔsere saa wɔnom wie a, na sedeɛ wɔbɛsere saa. Ɛno yɛ taaba. Ɛne ɛwɔ adoe. Adoe no nso, ɛno yɛde ma wo a, wohuri saa na wogyipi na wogyipigyipi wo ho te sɛ de adoe saa wobɛhuri saa saa ɛno nso ɛwɔ hɔ ɛne ɛwɔ atemu dam akɔsɛ gye wa. Oh, ne deɛ wana wana ya. Best teacher. Ɛna ɔman yɛwɔ atemu dam na atemu dam no deɛ ɛno na ghettofoɔ no paa no ɛno na wɔn taa nom wɔn na fa atemu da no na deɛ yɛ a wɔn yɛ nini sɛ sɛ ayɛ common nti wɔn a wɔn yɛ tia anadwo. Pacha omo a mo nya join yɛ Facebook no mo join yɛ na the weed analysis analysis that is going on no also otie bi. Weed specialist is Na saa atemu da mu no ɛno no wɔn a ɛyɛ tea anadwo tɔn paa na ɛno na wɔn yusu nti wokɔ a na waka kyerɛ no sɛ mepɛ down wo a wokɔtɔ no ka kyerɛ no sɛ wopɛ down ayɛ ne sɛ ɔkɔyɛ tea no woka sɛ wopɛ down a ɔnim deɛ ɔbɛtɔ na wasɛ yɛ no bi na ɔde ayɛ tea na ma wahyɛ ae na wahyɛ no bi na ɔde ama nti wopɛ a womfa sugar ntom wopɛ sɛ ba mu paa na wogyina mu kyɛ a yɛmfa sugar ntom na wanom yɛ no ne saa but wode sugar no tom a na sɛdeɛ ɛbɛma wagyina mu kyɛ no ɛso bɛte nti woka sɛ wopɛ down na wayɛ no bi no na wɔde ama wo. Allah. Ɛna yɛwɔ baako nso yɛfrɛ no paasigya. Wei ohia microphones. Oh. Wɔn ma wɔ ohia microphones 10. Paasigya nso. Wakasa bobɔ mu ama yɛate ne yie. Dabi oh. Oh, na me nim yɛyɛ nkwadaa na meka na me wɔfa tɔn wi wɔ Ah, efi. nti wonim. Ah, nti onim mu. Na me yɛ abaayewa nti deɛ na ɛkɔ so nyinaa sɛ ne ehu. Nti paase. Ah, Isaiah. Say my name, baby. Say my name. I baby. like it. I love it. Okay, eti paasigya no yɛ dɛn? Paasigya no, ɛno nso wɔ hɔ. Na sɛ afuo hye na yɛka sɛ bia wɔn a wɔnom wii ɛna wɔn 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 de peace. Obie ni hɔ a ɔyɛ area ɔbɛnom wii ɔbɛto paase atwene. Ɔnom a deɛ bɛka no ɔte ano ne to twene na ɔde n'adeɛ ahyɛ ne bɔtɔm because peace hɔ no ɛno na ɛhɔ na ɛyɛ wɔn dɛ. Eti afuo a ɛhye no ɛyɛ ɔtofoɔ mmom ɛna ɛhye afuo. Ɛnyɛ wii. Sɛ ebi ɔpa ba na wanom ato atwene baabi no wii ɔbɛte ano no na ɔde peace no ayɛ dɛn ahyɛ ne bɔtɔm. Na paase gya no ɛno ɛna mpanimfoɔ nom ɔde yɛ tii biribiara nam na wanom n'adeɛ. Na n'ani so ba. Ne w'ani so. Wohyia na wohu wii wɔ ne ho. Dabi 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 But dabi. wahae. Wahae. Ɛno paasigya ɛno na yɛde yɛ kube tɔfe no. Ɛno na yɛde yɛ nkat cake. Ɛno na yɛde gu shitɔ mu a wɔde yɛ shitɔ ma nkwadaa no de kɔ school no. Ne nyinaa ɛno ɛwɔ hɔ ɔman. Nti kube tɔfe sei sɛ ohun sɛ ɛso obi bebree a obi wɔ hɔ a wɔnhyɛ daa ɛnyina ɔkɔ but ɛwɔ joint bi a ɔgyina tɔ na kyerɛ sɛ nipa no a ɔnnim ne sɛ pasigya yɛ dɛn ɛwɔ mu na wɔn atɔ wɔn adeɛ ɛna nabɔ a maka sɛ ɛnɛ kora deɛ abu ama ebi kora de bi yɛ soobolo na deɛ wɔn de yɛ soobolo no deɛ mehyɛ da hu tap no a Wɔn de yɛ no. wɔn de yɛ no eti taaba no ɛna wobɛnom wobɛda wobɛdidi saa wobɛseresere saa ɛno wɔ hɔ na atemu da no nso ɛwɔ hɔ na doe ɛwɔ hɔ ɛna afei Paasigya. paasigya nso ɛno nso ah paasigya deɛ wawie no Ɛnti na mo a ɔmo mmɔ ano na ɔmo nsa ano nyinaa hyehyɛ. ahyɛ ayɛ tum Ɛwɔ na man ɔman deɛ bi wɔka a no nokorɛ o. yɛkɛn bi akɔla obi wɔ hɔ a afei na wastart a ɔnom wii ne bi ne maame nya nhunu yi adeɛ a wode bɛkyi ne ni tɛm biara no wɔn pɛ perfume ano ɔden nti sɛ ɛfo koraa a ɔba akɔtɔ ɛno bi na wɔde Ah. akɔva Tula tunali no. Na Scent wɔde no. wɔde akɔva scent no. Afei akwadaa a ɔfɛre adeɛ no, ɔnhyɛ da mfɛre adeɛ biom. Ah, wɔde asɛ na abɛ sɛ ɔka kyerɛ me. Na ɔgyina ne maame anim koraa na ɔkeka sɛbe nkwasi asɛm ɛde kyerɛ no. Nkwadaa no ma kwan a yɛ awofoɔ no ma wɔn ani nkɔ wɔn pa. Nti nkɔman sɛ nka yɛgye atum sɛ yɛnnɔ ne yɛmfa bi nkɔ aburokyiri nkɔtɔn a, kɛ yɛbɛboa yɛ. Nanso yɛ generation no ehu because baabi a yɛkeka korɔ no, yɛsan de wii ɛbɛka ho a, ɛmmoa yɛn. Na hwɛ deɛ tramol koraa bɛyɛ yɛ. Because menim panin bi a ɔman mɛtumi abɔ ne din akyerɛ wo ɛwɔ back door, ɔyɛ MP a ɔno deɛ ɔwɔ akwadaa a ɔde hyɛ tea no ma ne nom na wɔnya nom wie sɛsɛn hɛ, wobɛtumi afrɛ no 3 years ɔmfa ne phone. Ɛma me na ɔpɛ dwumadie kɛseɛ bi ɛna nam me so na nipa no baeɛ a ne yɛhwehwɛ no, wɔn frɛ no the whole day wampeke ma nkurɔfoɔ ne kɔ Tamale. Adeɛ kyee no, wɔfrɛ m sɛ, ei, adaso ana saa nkurɔfoɔ nam sɛ ɔmmɛdu yɛfrɛ wɔ a wamfa, na kyɛ sɛ wotumi sɛ wayɛ bi ɛna wapɛ Oh, ba baabi. ba atitire paa num wii wɔ Ghana ha o. You have no Me, idea. but ɔman ɛboa. Ɔmo no nom no decent. Oh, of course, ɔmo a ɔmo yɛre asthmatic, ɛyɛ adeɛ ɛboa ɔmo, ɛna nkɔlaa koraa a ɔmo yɛ autistic foɔ no, autism foɔ no paa na ɛden no, aburokyire yɛ recommend ne ama ɔmo kakra na deɛ meka te sɛ nka Ɛne taaba soɔhyeɛ ne adeɛ no, no, ka deɛ ɛyɛ taaba no ɛbɛma na Sɛ na ɔmo de yɛ in the form of a na drug. wa calm down. Ɔmo ma ɔmo nhye. Ɔmo yɛ in the form of a drug. So sɛ ɔmo a baabi aburokyire a yɛagye atum ne deɛ yɛtɔ ne saa no bi Na ɔmo no de ne deɛ agu. ayɛ tea ama no, wobɔ sɛ wayɛ calm lɛm. na wada na ne maame watɔ ne ti. Nka yɛn no, sɛdeɛ yɛ abuse nneɛma, sɛdeɛ aboa maka no, yɛntumi nhyɛ yɛn ho so. Afei wobɛba na me maame sɔfo maame me deɛ si ma no na ɔsɔfo nso atu ne deɛ ne yɛn nyinaa ti akonnwa mu na ase ayɛ dɛ yi. Ɛnɛ sɛ yɛsɛ yɛ nsuo atɔ, yɛ nkɔ anwummerɛ sɔre, ɛneɛ yɛahyia awu na me deɛ si ma na me ku deɛ si ma no na agya nka yɛhye ɛmmoa yɛ. Ɛnti ɔwae ɛyɛ nsɛm pii. Ah, this is Killian analysis, Analysis, with the yeah. Gonjon P. Yes. When it comes through to your body panel. Body, your body panel. Internal pains. Now, well, based on the Ohini Akan, not just say weed legalization, no. Yɛn no yɛntumi nhyɛ yɛn ho so, ɛnti ɛkɔ legalize weed a, ɛde asɛm bɛba, but ebi mu nso so fii sɛ ɛbɛ adwuma nka wobɛhu nipa a ɛbobɔ yɛn nsa no, ɛde ba abɛgyina valanda mu atwitwi mu abɛɛde. Ɛkɛ soro nyinaa ewie na ka no pɛ bɛtra no ma. Gya, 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 gya. Ei, alado wo sɛ akeka wa gyina kyerɛ wa ɛsɛ sɛ ɔsɛ ɛsɛ ɛno nso ka ho na ɛsɛnkyerɛfoɔ no bi wɔn tena radio so a Yɛse nsɛntwerɛfoɔ bi nso mmarima no wɔka bi no asɛm bi wia wotim sɛ Mostly ɔmo de yɛ atɔfe no na ɔmo taataa frɛ paa. Saa hɔ. Wii tɔfe no. Ei, Sɛ no anano egu ne bɔtɔm bebree. Madamfo bi na ɔm kɔma ne wii tɔfe bi na yɛabo amagye hɔ no na aberanteɛ kɔ fie na ne ba Cerelac nyinaa. Ɛno na mente sɛ ɔma ɛdeɛ na mu ɔmutumi didi saa. Cerelac box wɔdidi nyinaa. Adeɛ kyi anɔpa ne yere kɔ akɔpɛ Cerelac ama ne ba no a ɔkɔyɛ Cerelac no Now- wɔde ne nyinaa na ɔse, ah, ne deɛ ne se ɔse, "You don't understand." Ɛna ɔma yɛ adeɛ baako sɛ wiifoɔ no, wii na ɛyɛ fibre, nti ɛfa wo yam, nti wii ni biara no ɔkɔ bɔɔla so so ɔkɔgya ne na ɔpɛ baabi ɛwɔ soro nti ɔsensɛn hɔ saa ne mframa no ɛbɔ ne hwewa ho saa, wobɛkɔ ne agya no ɛsɛ tie nie ɛsi wo a ho tutuo wohu yia no ahu sɛ wii ni agya nan bɛsi na ho tutuo. Na me ni nkɔmɔ kakra ɛyɛ obi ahoda. Sompa TV, ɛma akatua pa.